Okay, FM 101.7. Enti abrobo pagumedie ne ya hyanse na sese yesua de na enne me message na me de ma wo no how to increase your self confidence. Se gia woji wo hudi no ekwan abefa so a wo be pagam e se nipa bibre e sofa bibie fa ni inferiority complex se nipa no ohu ne se I am not enough. Ase o fall short of bibi ase ade no oni onhu ne ho se wodi mu wobu ne ho abofia wobu nanim ne ho animtia wono ankasa ne mu ohama wono ankasa ne ho etie ne message na me de emma wono se wo lack self confidence a ekwan be na abefa so a wobetimi ama wo confidence no aba se de be ya wobegye wo ho adifi se wonni wo mugidi a obra no wontimi mmoma ne nyeyi se wo a wote ho no se wonyi wo hu ni a obi kura gye wodi a ansa wo nam ho no obi si wo ho ofe se wo ankasa wo hu se wo ho ofa enkosi aga obi kan ne kosi sei wo ankasa no wo hu sei se obi ka se obi hia no ka se maame wo ho ofe na wutima ye wo de ba wo mu no wutirimu ne wadwiri mu no wo hu se wo ho otan a enkosi aga eti the way you see yourself se de wo si hu ho no ho hia pa nti obi wo ho a wo hu ne ho se onsam fata obi wo hu ne ho se onye enough obi wo da bi wo hu ne ho se olake bibi da bi wo hu ne ho se eye woniema bi wo ho a nipa bi betimi aye ono de wonka ho eti saa de na kyekere no ama na motuo bi mpo esese wotuo esese wokọ nanim no wontimi enkosa nti wo obi a wato saa de ni mu a ama de fede ye bi mpo aba wutimi nya dwumadie bi esese wokọ us medie me sro medie me ntimi nyo saa nkrofo no omu mmobra ena sa wo ye oba kra na ware saa bema na wama ne hunu ena wo ye bema nso na ware oba wo ne self confidence wo fam a wonso wadi amia nyame amoye se ye mebu ye ho abofia anase hu nipa bi na omo de fa ebuo ma wo na wo ade wo mu ho ana wo bu ho animtia it is a wo lack self confidence in a message no eye ma ti se me kan se wo confidence wo form a na se wo hu say you are not good enough wonyi hu ni why you powerless as we need to me bia as you are not even in control of your life nanso se wo ya kwada e na maame na papa timi control wo wonya nyiri wie wo hyebere kutawo it is a one fa ne den na wa mpem anko wanim enhu se wo de bibisi wani so na se beba mu a da bia na wabra bo beto apen sa ankrofo no na da bia o moto so obi beba bagye wo nkwa no da bia wote wo twen na nka maame ne me papa bo ame a ena nka obi bo ame a eti da bia wo boso bo saa enti da bia na ogina faako ne life na waye stuck se wo kan hu say your life is your responsibility abrabo no eye wasade eti se wo ankasa wutimi boost your self confidence wutimi ma wugidie wugi hu di na eba soro eno enya pride confidence is different from pride anase bia arrogance ensonsuye dem se wugi hu di se wo sombo a eno nkyere se wo ya hantan se wugi hu di se wo betimi aye bibia eno nkyere se wo bu hu animtia no kora no eye pride se babia nyame de wudru ye no anase se de nyame si bo wo no wo hu saa se wo hu sampo eno eye pride say you are looking down on yourself wo bu hu animtia eno kora no enye ade papa enti ye musa se se wo yobi a wo lack self confidence a ede na wo betimi aye ama eniema nyina nso etimi abemu ama wo ama niema nso etimi edimu na de edi kan pa esese wote ase pa ene se da bia sa wo dwene a menwene se ubedi ncho dwene se udi nkonim never think of yourself as failing, never doubt the reality of the mental image. Da bia dwene se udi nkonim, picture yourself being successful. Da bia hu se adwene bi fa ho besi utrimu a hu se udi nkonim menye nkrofo no a wono ankasa no na dwene no ebu ne fo na dwene kutia no ono ana dwene no eye ne se wontimi nya hwe medie mentimi ni yo ewiase ye wo mo a omba so medi ye menka ho wankasa wo bu ho fo wankasa wo de imagination no wano asem no wo de bu ho fo enti da bia hu se adwuma we ya mekwakoye ebeyeye suku ya mekoye exam se na me pass hu saa se nkunimdie bi da wanim na wo be hye business ase business nya nu ba bia akora no wo de kan abu ho fo se business ni nye ya maame wo be da nya confidence na watimi de aye ebi se wodi kan bu ho animtia adwuma ya wo kwa akopei wo aye wo say you are not good enough wo ko interview no fa hye wo tirim say interview we me pass sa confidence ne kuta wo no e ma wo koduru a
ebetimi di nkonimdie bi abro nti da bia wadwene no mebusa wo se the mental image a wo fa ho ne te sa wadwene mu no ede emfonyini ene watwade afa ho wo mental image efa wankasa ho ne te sei ede emfonyini watwa ede afa wankasa wabrabo ho enne se emfonyini watwa afa wabrabo ho eye nkuguo eye abamubuo eye se wontimi nkɔ ba bia sesa saa adwene no nefa emfonyin foforo bi si woni so a wo hu se wodi nkonim wo hu se waduru ho wo hu se akwantuo na bamu wo hu se wanya aware no wo hu se wo sika sama gina wo hu se wodi yie wo hu se wo fie no watimi asia wie wo hu se wo ka no watimi ato wo hu se exams no wapaase hu saa eze se de wusi hu no saa ena wabrabo no ebeye de to so bia mo hwa wadwene mu a ade bia aye nkuku adwene no Ebra asonti na Bible say casting down imagination. Ade bia we imagine fa ho a enye no enne yiyi ne nyina tugu. Oh pensem mu ede adwene na me ankasa me wo fa me ho a edi menya. Ede adwene na me ankasa me wo fa me ho a ebu mabam. Ede adwene na me ankasa me wo fa me ho a edi menya saa adwene no se bia ye de yabusua de wo bia anye ye yabusua de obi antimi ntina ware yase o yabusua de ye hiafo abusua nko a saa adwene no ewo wutirim no ene papa ni nyina mu na eyi totwene se bia beboa ama bibia ntimi akoyie enipa wo ne wo nante wo hu sai de tosom yensa se nipa atwa ho hia ye nipa mu bu abam enipa nsem afiri wo manum wo ka kire wo no ema bu ho abofia ebra so se sa nkrofo no wo beyi wo mafiri wabraba na se wo beche ho kakra nipa bi wo ha esa wo che ho kakra fi se wonim se nipa we sa wo ban ni bia ne nkomodie se de osika sa wo ho da bia wo bu animtia adenti na wafo obi adamfo na nipa na ane ne nam no da bia wo bu abam da bia o ma hu se wo ye nothing se wo ye kanipa wo nka ho na wo da so di nipa na chi wo mre dodo you are too weak eni kwa se wo ye emotionally weak na nim se wo shebre kutaw ada yan kofa so ye by force wo ni obi nam se nipa na da bia na wo bu abam se nipa na da bia wo mu adenti na wo ma ho kwan em obi disrespect wo adenti na ma ho kwan ma obi emu wo aden na wo ma ho kwan na obi nante na nipa ne bu wanimtia girl wakwa koshia boy bia woni ni date be ma wakoshia oba bia woni ni date se mo hwese be ya aware a nipa wo hia ne bia na wo toto ho na wo toto ho na wo bu abofia na wo kansem fifa ho na adaso di nachi me de me dan no e de odofo no we ye odo read the 1 Corinthians chapter 13 na he odo enwu nipa ni mase en diminish nipa self confidence. It is and na woka say yodo enye odo eyejimi efise se nipa na ane ne nam no a wo hia no munya nware yi wa fe ne wo hia nipa na wo besa wo hwese betimi aya aware ye ebre bia wo be hia ne bia wo ka bamubuo sem wo toto ho wo do toto nkrofo ho wo se me do no eyejimi enye odo pamo nipa ne free life mu ada na wo so jimi so pamo nipa ne free life mu ada ye force wo ma me no papa wo no ogina left and answer right wo ma me no papa attitude to bini no ogina he wo ko school no netua school fees ne wakohia wo bia apese nipa bebre wo wiase 7 billion more than 7 billion wo wiase wakohia wo bi se mo pese mo hwe mo ho se ebeyeye ebre bia obehia ne bia na wo to ho wo de ototo nkrofo wo ma hu se wo kura wo nya bema wo ma hu se ema kura no wo na wo twato wo yete se de asa wo kura wo favor wo asa wo ya adetantan bi we say me dano na wo bu ma bem saa we di matem saa so mintimi nya no oba wagimi bema wagimi sesan usuban adwene a wo fa ho ne nyentia na nka wo bu ho a enka wo ntena ho mo bi disrespect wo se wo bu ho a wo ma obi and disrespect ntia na abrabom boy na wo pese wo ware no gan na pese wo ware no sen wo hu wo bu abofia anaso wo mu wo tietia wo yedie so ene ebra so se wo tu ho fo na wo fa ho adwene efise se basa no a wo confidence emma stro da efise bre bia wo be hia ne bia aya bamubuo wo pia na mu aye ha eye wo se ye kanipa wo nka ho wo ye worthless wonya valuable obi a wone ne nam no ese hu nipa hu se wo somboma no wo mu oduma no wo gege wo so wo hu se wo ye nipa wo mfa wo ntutu obi a ho eno na wo hia wo wabrabom efise se wo date obi na enye force onyankopon kora wo nhye ene wa ma obi ahyew ama ne na ko relationship mu onyame na wo bo wo no alpha and omega no odo kora wo se wo de yankwa ne owu asi wanim wo pa asom no pa mensom no na wa ma nipa dasane ne wo ho ade eche na oni ho abetena wo yiedie so abetena wani gie so e pa cho jimi no ma munye du na obi a wo disrespect wo no obi a wo mu wo obi a wo ne nante a wo ye wo se atantade bi no pa mu nipa ne firi wabrabom sende ne mese be man simi fia ha biem oba emma me nchen biem
na sa akono no to twene akono fi akono bone if say odo de so we read 1 Corinthians chapter 13 it show the attribute of love so we be dowa wonye selfish obi dowa wonfa nasemu mu wabem o ma wani daso obi dowa wo hoahoa obi dowa wonfa wontoto ne ex girlfriend ana ne ex boyfriend bi ho wonfa wontoto ne boyfriend dada ana se ne girlfriend dada ho ne wodo wo no wo mu wani mutia de odo wo no obemu agye ho di eti ene analyze your life no na obi a wo ne nam bia say ya adamfo obi a pese wo ware no a wo bu wani mutia no yeni free wabrabom surround yourself with positive people wo wo nshan a wotimu se wabemu bukuru ana nkanya bi aba na amu wagina wo naso ama eniema etimi abum ena de etwa to amede ma wo no se kan hu no se onyame bi ne bo wo na sa nyame no obo wo no wodo obo ade nyina awie no se eye enti wo ye perfect wo ye ade papa you are a good thing hu sa se na nyame si hu wo no hu se nyame kan ho onyame beboa wo so ate ase ne nsa ewo wo so wo bo mpa ya wo tie na henie ne wo mu wode no nkonkro ahye wo ma enti wo nye nipa hunu see yourself the way God sees you se de nyankopon si hu wo no hu sa enti pe onyame asem no sori ya na wo bie wana na wo confess so ate ase na wo pamu eka wo pamu a wo ka no na efa wadwene no enumum na etimi akoyie enti ebra wo confess the word of God oh na wo ka say I am a child of God, I am the blessed of the blessed, I am wonderfully and fearfully made by God. Onyame bi ne bo me na wo se me sombo me meti we me yade papa wo sori no wagina hwehwe me yade papa onyame honhum temi mu onyame dome onyame ka me ho wori nyame wori mpa me da kansem papa fa ho evi se na me kan se wo pie na obi kura kansem papa kire na wo ankasa no wo nka bi nkire wo ho ana wo hu sa enkosi aga. It's the way you see yourself and see yourself the way God sees you. Said the onyankopon si hu wo no hu sa. Remind yourself that God is with you and nothing can defeat you. Believe that now and receive power from him. Onyame bi ne bo wo de wo bo wo no wonye kwakwahye akwa o de wo bo Elohim your creator no wonye kwakwahye akwa wo ye nyame prekope alpha and omega obrempon all powerful God ono ene se wa bo e woni suban ene ne seso eti wo mu odu ene ode ne honhom ahya wo ma wo se wo home enkwa home egu mu wonye nipa hunu hu sa se me sombo nyame bi ne bo me sa nyame ne wo ka me ho sa nyame ne wo do me sa nyame ne woni madwen kro wo gene fa me ho enye bone eye papa so obema me dachi ene awie ye pa de otimi mu no susin de owo wiase akodie bie ne ho besori atia me a ebegina opin betuto mi bonkum opidu betuto mi nifa na me de bi nka me maniwa e na me de behwe ne me ho abonefo akatua na wo ka nyame asem gu ho so na wo ka gu ho so no wo bon so self confidence no na e basro na wo hu se obetimi ye ya sa nipa no wo ye nipa to se wa wo nso obetimi aye boost your self confidence ebra or confess the word of God now we entertain the right relationship now hu say the nyame si hu wo now wrong beliefs be adwempo bi a wagye dia fa ho a enye papa no cast ni nyina down, cast it all down, break ni nyina tutu ni nyina ne hu sede onyankopon pese wo hu we any message amede ma wo ewo abrabo padwumedie so na ye di ahye ye hu enkran ene edai. Okay FM 101.7